Yellow was until the film net day, net 29th of November 2024. My best man who do my be as a program. Who the other program? He said, what to the Mamananta? No to the Mamananta, men fan show. Yada munyo na asese brene do nyina munya adaje na mohweye enne so yada foforo twede mponyankopon de man nyame nhyiraw se da ne da wo hweye na wo subscribe ye channel no na wo share ma foforo so enya bi hwe na nsemu ena se bi sonse bi nya do eye Domma Hemma wone nananom eye na Hemma se bi sonse bi nya do mo hye na se ema ne mu yuduru ono mo ehie mu no mo dwodwene eye Domma akwafi afashion ho na Domma hene ne mfie aduonu no ma fidida no na nemu no na Domma Hemma de tu dwase ne Hemma biara wo som Domma no se wo hu se wakodwabo bi ase wo Brekum a obetu ade so ne kasa na no kasa wo ye wo mu no kire se se de ye ho ne ya ye de ye wo ne wan kasa ho anase se yiwe yibone no anka ho ahra ese bi so Tokyo ju bi twa wo no enya asem ketwa eno nti okasa wo abufuo so na video na wo hwe ho asem de aka no eye video anase mfonyini a Brekum Hemma nana Brekum Hemma nana amia hene a wotoso enai se bi so se bi nya do begina yirosa oba yirosa nta hene na so na wo moka o made hyesem no wo kyerem se onnim Domma Hemma nya madamfo Domma Hemma ne Domma hene wonnim beebi omu nyina mpo ete enu nsem ni mu no enna eye nana mponsa ono nso eye Domma Hemma sebi so se benyado ne mma mpanyimfo ni bi eno no so babontin be kire ensemu sei eno no so kire ni die mu faaye Brekum Hemma nim eni boso me ne babe ma Brekum Hemma ya okasa Brekum ni babe ma ya ba akope aba ware Domma ade hye ni babe ma no be ware no Brekum Hemma be si Domma Hemma so no tu na Hemma fo me ma bontuma Hemma me ka se ni nka ho bi Brekum Hemma ka du Brekum obedu Domma hinkuro no otena se no obisa se Hemma kokko fefe bi be fen sa abontuma sese obisa Domma Hemma chiam ma na ka sa abontuma ni ne ma ofrem bomba man ko je nani chia no ade ye ndi se betana me jale ndam ase o de ma me ntia setana bone wada mfo ne ma me o frɛ ma me aye na akoso afi madwabe ene ni di nkomo o ne ka ti masem o ne ye bibia no hina wu anuanom hini bia wu a Hemma ni si hene se hini wu a Hemma ni si hene nti se anuanom se o hina wu ne se wo su hene ne se wo koduru manhia ne bebi se wasema na Domma hene one na Domma Hemma bedi ni besi nse dan adofo ubie wan bebi sa o se ne Domma wasema ubie wan no ka hene se wonni Domma Hemma da unko ni fie da wonni babia ni fie si wonni babia Domma ahemfie si nti mere bi mbe ye video kacha na Brekum Hemma se maame enya no kore esan se na Domma hene doctor judge muwa be ma onsin so mansana ado ne di oni atem na akoso afa bedwaben oteteye ada ne babia hwe yie na nini panyina atem nti akasa ye ka bia maame ya no nto da ya no nto Ghana ni bia so da die nti maame kan no na Brekum Hemma da oni nya maame oni Domma hene o ma Domma da oni Domma fo no ye ada ne na Brekum Hemma ba Domma hene ho ebe kache na Domma hene besere na de mana mu misa na Brekum Hemma se Domma hene mana asase mienu e wo sunwane abisi mana wo kire ne de mu no wie no no che se wo che mu wie no me no mie ni yate na ni na kire no na eye Brekum eye Hemma mampanyimfo de bi so babontin so be kan ensem ne bi
na asem sabi sitie pote no ena nne matna se mede ho kyeremu ye den ede ba no ensem a yete se wa bonte no eye fakituwa bi ena wonu akoro ne ye den etwa de ba bonte no na sabi asem ne tie enie eni nya di adanse se ye ni masem dada se na na mankredi ewu ekura aye wo santa hene ekwohye ne ma hene ni munyama enam so de hu nchenu ahye ba ye na na do ma hene beba ebre de ma no wani so na da ye wo santa hene basa bre no wo ba ekofa ho nsem pi ba ye no se ebra so se eye Brekum adehye enya nana mankredi ewura na musini a obeso no tumu na afen so wahwe ekiri ede ama ahwe ekiri ede ama Brekum man no na sabi amamani amane atie no sa akonya to a na so Hema wo ho a eye Hema ene abusuapanyin ya de shibusua no eye wo mo asade na eno ana eye nkuromienu ye kuraso ena afen so botabo na botabo ehene na anase dikuro ene na najamrajan ena ebo na mamia hene kwadu se obo no kwadu dia kire wo santa hene se omode shipanyi ekwakura na abusua de shibusua no ba bese Brekum Hema omo baaye no omo anto no omo de nkrejaye omo se tiesu ba fie omo baaye omo betu ni baba ne ka kire won se na na mea hene ni ho wetukwan ade che obeba omo de nkrejaye ade che wo ma ante hwe enu achi no omo sa de omo de ade sede ekoto na na se kwanim se won frɛ Brekum Hema emisa won se emisa ne se bone ben na de shibusua no a wo mo ewo batako no batabo no ene kuraso no omo de ayo no a sebi wonye na adwumpo se wo pese wo no muhyiampo na de asi wo fie no omo de to nenimu wo mo ebe call eye se kwa hene ho no antentam ene mo sa ma asem no so ede ekọ instructor Hema ho ene so antentam omo sa ma so ede ko eye bechem Hema ho ene so antentam no mo se de ebiri de ye pasomdwe ene nto mo de asem no ede ko National Peace Council ene so antentam wo wie no mo se de yakoba bi eni nyina yakwansi na bi nyina ye dan no a ye nyina ye su kire no eye kuruwura krobia wefi asante kotoko hene eno nte bi ye nya bayi ye dwene ho ayenti ase na dan so ye nya no se dan no mo ho ene tapa hene frɛ wo mo se die eye na na amia hene ehu asoso peso ye de otie wo nto ndo mo kondo mo nim se eye de hyepanyi na yie no ene mo kwose no nto kwa no de tu wo mo nim se sebi so se be ana sebi so se be nya na no be so ne daye se won fa Brekum akonya ne nya dai emma ne nia bema ena won so wo ye ne san so a enye yie enu nto mo sire won tam ekantam se ekwan a eye sebi so se be nya do na na me ahene efa so eye Brekum Hema efa so yi Brekum Hene no enye ne kwan no kwa dini mo no so no mo se kase ebra na wo eye omode hyepanyi ayi no ye ka de hyepanyi omoye omode hyepanyi ni ayi no saada no na Brekum Hema ete Domma a wone Domma hene ene Domma Hema eye ayi no mo kire se na ye se Brekum Hema ene je edo Domma ayi no esi wonwo na busu yie enti na ye kwadu ena na najamra jan edi ebo Brekum Hema ebra wo moba yiro santa hene ahemfie enti na Brekum Hema ensan ni ti asan no ho
every kwadu na na jamrade bono no ena ne kasa mu wo kase wonim Domma Hemma onyana da onim no ne wonyana danfo onim fie wotim onim bebi Domma hemfie yede esie ena wakase wonim Domma Hemma no amanyani amamre mu no ne kano no de o misanka yese wakase wonim Domma Hemma dia akoda krompo nim se yentro ena Brekum Hemma yede otwa esan se nana Hemma no ahemma no mumujam ebum sanso so na hene no so yede ejam ebum ne obi enti na Brekum Hemma ka se wonim Domma Hemma ne se akonyasie na eya adehesem eya fisem enti ye fisem dia Domma Hemma eye hoho a wonim no a obeka fisem ni bia enyiye ena se de won ka se wode ne ho akobota Domma hene ene Domma Hemma no ene wo kyerem se entesa se de eye na mia hene a otoso na entimi mfiri Brekum enkoka Domma de hyesem no anase entimi nkoboma enkoka Domma de hyesem no saa so enna Brekum Hemma ene saa so na Domma hene ene Domma Hemma enso ni ho kwanse wo mo so beka Brekum ade hyesem esanse o mo so eye hoho ewo Brekum ade hyesem mo esanse ebra Brekum nsem no so sori na Domma hene kan nsem bi mu se ade hye mo bi akonya ewo Brekum no emem yensa ewo no na Domma hene afa enna yesi bi so se bi nyado mienu asebako ewo sante hene afa enti na ma na mia hene ekire musa no enti na jamrejan esri wotam yewo sante hene ntam kase ka se wo ye de sekan ena ne nua ne beso yi ni free akonya no ho ena nana amia hene a wono so eye Brekum Hemma so ka se nana jamra ne nasefo omonye Brekum ade hye enti ono so ebe ne ntambo so ma ne ye ntambo so na muso eme ye chi on de dua mo yi mu ade ene na chire na yewura hye se yewura te ba somfo a wo hye so mo kwakohwe asem no mu no wo hye se mo ma asem no nyede enche enti committee no na ye tepa ma hene sampa ma hene sekwa ma hene emem ma hene ena yewura sante hene eyi won se omunko no munko hwe chire omunko no munko hwe no monfa ehon chire mu enfamra sede asem no etitie eya de hyesem onyina mo ya ade baako anase omunyina wo monye ade baako enenti sede esiko ya enam so ma Brekum Hemma ekaye no momiyensa mfa ya so momiyensa nkohwe video ni biom na nkonkonko yese ni bo metirim ena mekaye sie kunya so ade sipan ka ho na ni gina na de sipan ka baabi ade sipan ka baabi no mama wom de nsa kose na me ahene autoso miensa wansi ho enkote a esi na me ahene ote wo Domma oni Domma man hene oni ne Hemma atidwam a oye yi na de na de sipan nso yete ne yi ase aye mama yensi na yensi ho nti ya de a ha abusuan ye wi aye na abusuan ye nyina akwa gina se wo se ye kona na no ho ne ye kobisa no ye ntia na de sipan ya wo de si akonwa so afrim na ye na yi na one te Domma henkuru ani Domma man hene ne Hemma eye yi ampa ye koy no ade shi ni na koy ye koduru ne pun achi ye bo pun no boye ye mie ye be kono na ne baba nti pie bae na obi sa ya mane ye de to nanim se ye pese ne nana Hemma e be din kita ho no so atukwan tabe no be bosi ya me ya admo chena ma ye de nkraja no ye de achi jan se sa de tie de a ehwe na bre nti oba onfa to nanim ye de telephone number ina ma no na onfre me mra nan so ne de medwetwen komo nana ye bo no a nana Hemma oni ya enhia nti na nso me di dwantoa ekoto Brekum dwantoa hene anim obai nana emie kwan amaye na nhia edi dwantoa koto nana japekru man hene anim
nane ne yɛnhyia yɛde dwanto akɔto nhyia trɛman Hemma anim nane ɔne abusua anhyia yɛsan de dwanto akɔto bɛkyɛm man Hemma bɛkyɛm Hemma anim nane ne yɛnhyia nti yɛbaa ne yɛdwene ho ne sɛdeɛ yɛkɔ yi deɛ ɛne yɛ Christian Council yɛde bɛkɔ akɔdan Christian Council nti abusua no yɛde kɔdan Christian Council so si mu kɔe maame nane ɛyɛ ameahene ɔne yɛnhyia etie nyinaa kɔ agyina saa na etie dia yewura ne ɔt sɛbi ɔhene otumfoɔ nti yɛde asɛn bɛkɔ akɔkyerɛ no nti yɛkɔbɔ abusua ne kɔhyia yɛbɔ saa apɔ no nansa pɛpɛɛpɛ ne yɛnya nkra efiri nana tepaman hene hɔ sɛ nana ameahene so hia de hyɛ nyinaa ɛwɔ abusua fie nti de because ne yakɔna bere yɛnya no nti ɔde saa nkra no baeɛ no yɛnyina di mirika kɔe ampa yɛkɔto no yɛkɔe no nya mma yɛkora nti yɛkɔtena ase twɛn no bɛyɛ miti aduasa nsan no ɔbaeɛ no ɔbɛtena ase ɔtena ase na ɔfrɛ ne kyeame na ɔne ne kɔ agyinaa nti kwansima na kyeame no bɔ agu sɛ nananom ɛpɛ sɛ ɛno mo kasa nana ameahene awisa ahyɛma no nti munya aso na mu nti yɛma no kwan sɛ ɔnkasa asɛnti ɔbɛka ne sɛ ɛyɛ akonnwa no atɔ no na mankradi ɛwɔ kɔ no kra akyi no sese yɛsɛ nyɛ bi hyɛ nanan samanfo aso no daeɛ sɛ ɔmfa n'akyiri ba nsi akonnwa no so ɛhɔ na abusua panyin sɔreɛ na ɔse nana tiame tie ma no nto nana sɛ nyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwa no wobɛsi hene na wontimi mfrɛ abusua no biaa ba biaa me a metu a meyɛ abusua ma menim ho hwee kora so henim ho hwee nana asɔkɔrɔma hene wonim ho hwee wɔbrɛ a woyɛde wosi no asɔkɔrɔma hene de baa yɛbɛsɔ wo nsa de wosi akonnwa so yɛamammerɛ no saa na afrɛ akonnwa tɔ a yɛyɛ no na wobɛgyina ha kɛ sɛ wode wo nua si akonnwa no so deɛ a menti aseɛ ne nti aseɛ kyena na no si yɛapɛ abantekwa bi ɔsɔreɛ na ɔte nana no n'akyi hɔ yɛfrɛ no kwaku baako ɔsɔreɛ a na ɔde ne nsa apem ne bo mprɛnsa sɛ me ne Brekum adehye panyini na nana ameahene na de masi Brekum adehye panyini nti ɔne me dwene ho ansa na yɛba ha yɛde asɛ no bɛto w'anim paa na me nso mesɔre na mse nana ntimi mfa wo nsi Brekum adehye panyini ma no nyɛ yie adehye panyini awu wankɔ yi a nana wanyɛ yi a yɛsi hene yɛsie nipa ayi adeɛ ayie no wankɔ bi ɛhyiaeɛ no adehye panyini kɔɔ ne kra hyia no ɔyɛ mmerɛ no oyi ne mpaboa hyɛ abusua panyini yɛyɛ yie no wie na abusua panyini so yɛsɛn si akonnwa no maa no ne nyinaa na yɛpɛ sɛ ɛde ama ne yɛkɔkyerɛ wo nana yɛabɔ na yɛnya wo nti woka sɛ wode sɛbi wo nua bɛma asi akonnwa no so a me ne ɔnyɛ adwene na meka Brekum hinkyi bena meka nana asɔkɔre ukuada nti mekaeɛ no na mekae sɛ yɛne maame yɛahyia bere bi ama waka asɛm bi afa nananom ho nti meka sɛ mede nana asɔkɔre ma hene ɛba mu a nyinyi nti yɛwura ɔte kɔkɔɔ so ɔndeɛ sɛbi woto no a n'anim obi ni hɔ n'akyi obi ni hɔ nti ɛndeɛ saa de a mɛsrɛ ne ntam no maka nti mesrɛ ne ntam ɛkae sɛ nana mfa mmɔ so wamfa mmɔ so ɔse gye sɛ ɛduru nana anim ansa na ɔbɛbɔ so ɔde abɔ so nti ɛte hɔ a na ɔma no kyeame sɔreɛ na kyeame no fa nsa sɛ obi a nana se ɔde no esi akonnwa so ni ɔde ne nua esi akonnwa so ɔso mpene bia no nana nsamanfo nkuna wia ketee nya ne video nyina wɔ ha bitime yi akyerɛ mu sisi bibia meka bia no yɛ wɔ ne video ɛwɔ ha nana ubisa mi anasa na tie ya frame nana jamre jai acho to base uta sme bra ka kyerɛ mu so bia mfa hu bia nhyɛ ne mu da ha obia monka na nka sɛ bia mo sɛ be oba ha ya mo anka wasɛm ɔmpɛ ade no obia nka da ha no sɛ ya Brekum badwama no amokɔ ade de bia ma hɔ ti na botana cheche wo sɛ nyina mu ma yiranti why frame jamre jai na sɛ Brekum nana de hye na be firi asɔkɔre kɔ Brekum no ye di mu akotene pa ye nananom fa mpetapo ansana ɔmokɔ koraso ye nananom adi koraso Hemma mienu atoa so ye nana wuye nana Hemma amia hena toso mbiensa ne nana ne di na de tie ye ya de hye a ma me no ka sɛ nana ka sɛ ye nya de hye a
na menhu nea nana pese oka Wakacha mudabe na ima ka nso monya de hye tama ye dot ye wie ya ye de nsa kotun no na o si onimye first ye call se kwa hene ho wakacha se kwa hene se otukwan nti se kwa man hene nti oba obema ni muyaye nti ye hwe ya ye twi kwan twi muya ma na nana ka se baabia ye wo bia ye nko na ese nipa no so a obugina ye no omode omnyama kwe osi onim bia nti wanye I don't say the onana so echene bru on so se be wonyina aka konwa no ho ado me bu na Hema nsa ebaye no so mo dwa to na Hema anye ene so ntina mo no se nka ogwa kantam no onya nkan de Jom Hema mfa fide ma na Hema It was to boase empro ho de kwasu du kro cheche mu no go wi a cheche mu wi a sana makwa ma cheche ba kuno so medama se kurasho hene no a ye kurasho di kuro no me na medini si akonwa no so omutu no me ena me sign dini si akonwa no so nti medini si so no abusuafo no se ne kuro no so fo se omo mpene nti se obi ba na obeka na sama no mabisa ne se akonwa na odi no enye wakonwa wo firi se kwa akonwa no ka ho we ba na mabisa no se wo fijeje mreja akonwa no ka ho we ba na mabisa no se wo firi nsuatere akonwa no ka ho me na mede ne si akonwa so Domma Hema minko ni fie da menim ba bi ote Domma Hemfie minwura hoda menim ba bi ote tama yewure ba no eya Domma Hene so beba no me ka sa me ma ne mma me ma lawyer Frimpong owo ha ne metwafo hene ono so wo ha na me ma omo ye letter koma ne se kuro no wura eba nti me hia ne kuro num ma osi kuro num minko di fie da minim Domma Hemfie ba bi asi minim Domma Hema menin Domma Hema so ba bi a ote minko ho me ngoro nko ho na omumom na akwodomma akwahu Domma Hene se onje ne hene na agode na eba no na oje na obeba house abesom no na omonsom yewura yewura soma omonsom no ena wafa metan no na nka wo mede wa besi akonwa so na mi bedi akonwa no bia na de me court akwaye pipes se wo ma mi medi akonwa no ena me ka kire da se bre se on mi anja akonwa no sie ne ya ne omon kansam a ewo ho da se bre on passem nse me kan ya o se o don't mind him enunti na me pese asam ewo ho no ye ne wo motana se ye den eka na wo medi wasi akonwa so na se mi bedi bia wo se wo de wo mpere akonwa no so nya wo dia ye de akonwa no ye ne akonwa no ena ya mama bedi bi nti beja me kwan a na wo nsan me ho o se me mpese mehia no mpa che chance na o kire mu se amane kwan so se sebe askore ena wono ena askore ne chairman as say the continue o me ka amane kwan so ka bibi ba ka wono ka bo mu si akonwa no sa no ntino ojan so de kan nyasa ojan so de kan tam ti me yehunu mu oni abusu penyi ti me yehunu ho no mu ya ebiem na wo ma yura why mate medas enye mabusu ya panyine no mabusu ya panyine oha e friend ye bu akuama oho na ne nana ye abusu ya panyine e wo kura so panyine kwasi kire me na ne nana no ofidum no panyine kwaku do nkoso baaye na obedi ye nti omo ho no nipa ne san ye na bia ni ho no e na me wo fasafo agei de ma omo beka ho nti enye mabusu ya panyine no jabe kurom ni na all kan no
ono teacher bekurum onte Brekum nti bi kwara timba se enye ho na Israel enyira se ase ono na ye na busua panyin Debi on kan sa Mr. Ojina ha no o se eye akonya na busua panyin ana se be askoro hene ana nka wo mu na muka bo musi no ampe mu bia to bo ase yero ase bia munya botre why ma kuma mna fom yero apese Brekum dwo na asomdwe ba ko Brekum untimi nka Brekum ase obra sante hene enimu bia no amoto mbo ase cheche mu a de anya amane no yero be chechire mu de ya amane no yero be ka na asomdwe ba to bo bia na se no bia no bia wasem asem no mu kura na yero be se mu da ho na asomdwe ba to ka na asem no ase de wa cheche mu ni na chesa na se ntisa to na se o cheche mu se bia ampa ese askoro hene ba mu eni kwa so ba mu a una be cheche mu ye hu why ntinya kuma me da se asokoro hene nim asokoro mampon hene nim ye ne wo munyina atena se aka asem wo ya mekan Hemma me ba yewura nim me ba na asokoro mampon hene ho nti yewura se obebisa no na me se yewura wadanwo ma nkoto dwegu fam papa no wo ho anti fe no manmra na asem e wo ho no ye ne nyina anye den enka me bedi akonwa no wo se fia me sra kan wo akonwa wo no nipa nim timi me bedi akonwa no mo ka kire me se me ni nipa nti no omo da wo nipa nso omo ni machi nti bia me di akonwa mfie nso nie omo mu bia nsi me nchenda ne nana ne wo fa na o kan so ya de hyepanyin no on na ka kire me se o de akonwa na mame ono de obewu ohun samamfo nti o de akonwa na mame se mi ni no dana ma omo de a one ho asem papa no na yire me mame ye den me di akonwa no efisa na me de me na mame bo me korikori me nya ma dwen sana me be di akonwa omo papa no na frɛ me ne da asebra no mo de akonwa no mame eno asokore hene de ya no asokore hene frɛ me asokore e ma me kwa asokore me kwa ya me kire no nyina nti onim asokore hene nim asokore mampon hene nim omo nim video no ne yakwa kwakwahwe ede yaba no video yankasa yede yaso yede TV enu nti no aha anenne so yede esi yede wase seda na da mo hwe otweda mponyankopon ya doma ibehia makram